Nwakaba eba itini safwawi adua etoso 9 ahweya edikan mkire part 4 episode 1 wonim sese no araba kire ene pakofi awawe ama wakotran kran sese no abofra omka so mbetena no pawi na ebekwa kosisen ombewu bia kan wo atete amane ben ena wode anopawi ebefam we nyina ne ma bewie no bete ase ho se no kre etire eni safwa into ay krado a mesoma krado enhya ase araba kire enya pakofi aware no one no awo mabaawa baanu aka anopawi ho omo ba san nyina ekosuku nkran enimre pakofi ene anti araba edi nkomo pakofi araba kire pakofi mewa ha okọ minie pakofi tena se na emofra no wo he araba kire onye nrufie pakofi sama ka kire wo se eya enya sito yi emmo mofra yi nko aso araba kire mejimi di se onya ka entina wachere saa no pakofi na anajo a etise die hwan na obeto ade wo soto ho ye nye bojua na yakase ade nsae da meka onte makase se da bi wo ho na wantumi anko soto a emfa nya mofra yi so ene ewiase ayehu emerema mpu akromfo tumi ekobo wampu agi won sem agapade na mene mofra yi araba kire enye soto no ana ade ton na agi won aka ho saa o okọ wonamfonom ho wo ni mu fie ho oyinmu a wanya akwama sei okoduru baabi na wonani ka na waka ho pakofi oye din kwansin eye befe wo a enye boni bia na emom epese mene wususu nsem ketua bi ho ene se sesi a mehwe yan setena mu a metumi hu se bibia ho nhia yen se mafefo meima ekoba baabi a mikobi afei onso a oye oba a woda machiri wa wonim se ema bibia nhia wo eno ntena nkwadai a okosuku yi enso bitumi hwe won se ne mafefo asikafo ehwe omoma pe sesi a sohwe a wo yoyi se onyame boa na wodi nkonimu a bedum nyina ebekọ college enam senti no epese metoka ema ya onimu nua kuma no ede ya adwuma na obi nim araba kire pakofi mintwawa no ka die debi pakofi na den na mafre wo de asem eto anim na wosome ahunum saa beebi ani a asese wutie wie na se wo asem bi eka fa ho a waka araba kire no kra a wobo odin no na etware me ema me kan bi enu wo de beto ka de bo suto kuma bi wo efie ana makola ema no pawi entena no ne wadri se wadi mfie du nsia onsa pakofi ready watchre tie ni oka anopa wi college party se ne waya agyanka yi die mede mahoɔden nyinaa ebehwe no ama wanya baabi asi pa college ni die obekɔke araba kire so obekɔ college die a fasika na tre ne mete anu yi mu na enye kese ema me pakofi invitiase no saa na medwene ye nanso bisu hu kire bonsu ene ni mu no ehunu se wo ye oba asesoto no eye kese saa ebemo abredodo eno akire ansan na ehunu se ka no ye bonsumpo na wo kire me nkrofo bebira ka ama waye sikafo ebinumpo asisi adan akese hwe losoni abrante a ote yen dan ye akire hai sai na efie no eye ne de o taxi a na ededa ho ni nyina no esina ne dia eba ase aban ese wonko wo nkire no na otonton ye araba kire pakofi emfa ho sa esono biara ni ti a odenam wo yesoto a unye sikei obi nso ya ensi ne yie ebi a ka adwuma na eye masalo so ni nu a wo ka no pakofi emfa ho ni nyina ne se obenya drobani a na ni da fom ama waka ama wo enso yawo enua kuma yi die se oyomanifo kra afei ani nso da ho araba kire eno de kan nanso ka die empredodo a meye wo yire die mempene ma won tone ne entone chinanta pakofi na me se onipa be na oka asa kire wo wan na oka ase ka eye ka adwuma araba kire pakofi
Sisi a ɔrefi sɛ kaa na ɛma wadamfo dwumɔ ɛbɔ fam a ne dan a anka wɔsie akotere edi na fasini so atenantwie yi. Ɛnyɛ saa nti ɛna maame atieku a ɛfrɛ kaa ɛka no. Ɛkwan ahodoɔ pii wɔ hɔ a wafɛfoɔ ɛfa so ɛnya sika ntɛntɛm a wɔmmerɛ yi. Gyama wohu no, Paa Kofi Araba hwɛ. Ɛyɛ me sɛ nhunu nea mekyerɛ yi. Nkran ha yɛwɔ yi, ɛwɔ mu sɛ sika ɛna ɛwɔ soɔ, nanso animuonyam ne adeɛ a mepere hwehwɛ daa. Menim nipa pii a wɔsisi adan a wɔntumi nwura mu mpo ɛna kampɛ sɛ wada mu. Wɔn ho nipa anaa obusuani biara ntumi nna mu. Saa sikanya anaa ɛhonya no deɛ, daabi. Na mmom sɛ ɛkwan pa bi wɔ hɔ a mɛfa so a menya sika na m'anim ngu aseɛ deɛ a, megye me de sɛ na ɛyɛ. Nti me deɛ menhunu nea nti a wagye agyina mu a wompɛ sɛ metɔ kaa no. Araba kyerɛ, me deɛ fa yeinom nyinaa ɛto hɔ ansa. Da bi nkɔmmɔ a menye wo diiɛ no ɛna hia me paa, nanso meka a womfa wo tiri nyi biara. Paa Kofi, nkɔmmɔ bɛn no m'adwene afiri so. Araba kyerɛ, Paa Kofi paa. Asɛm a w'ani tua koraa na wate w'ani ayera. Paa Kofi, anaa ɛdan no a. Araba kyerɛ, sɛ wahunu adeɛ a wonim nso wopɛ sɛ mekasa ho brɛ ansa. Paa Kofi, na sɛ madi kan aka kyerɛ wo sɛ mepɛ sɛ mesi bi wɔ nkran ɛha ɛma nkurɔfoɔ ɛhan. Ɔlatani bi a ɔte mata ɛkɔ no deɛ no na mepɛ sɛ metɔ, nso ɛho nsɛm nsiiɛ. Araba kyerɛ, Paa Kofi, ɔlatani dan. Gyae. Sɛ wopɛ dan a nnipa bɛhan deɛ a ɛneɛ kɔsi no wɔ Ɔboase. Ɛno akyi, sɛ wopɛ sɛ wobɛsi bi wɔ ha a, sɛ wabɛsi. Ɔboase deɛ, sɛ wonim sɛ ɛhɔ yɛ kɔmprɛn so. Afei nso, sɛ wonyini ɛma wopɔn adwuma a, sɛ yɛ akɔtena hɔ. Adeɛ yi ntwa da bi nkɔtena kyerɛmade bio. Nimu ɔbɔ kɔkɔɔkɔ. Paa Kofi, Araba tie, na asɛ mate sɛ obi ɛrepae agoo. Nimu owura mu. Adɛn mo nkɔmmɔ aso nti. Mebɔ puru yi akyiri koraa wompɛ sɛ mubue me. Mema mo adwo o. Araba kyerɛ ne Paa Kofi, ɔgye so. Yaw, adwani tena aseɛ. Nimu, gyama mo ntee nea aba nti a, mama na tena aseɛ. Araba kyerɛ, ɔsɔre baabaa ne nsɛm. Adɛn asɛm bɛn ɛna wama yɛn ho mmoa nyinaa adwane saa. Nimu, Zuma a ɔyɛ mo hyehyɛ o. Mefiri adwuma ɛba ɛna mefa abɔnsu hɔ. Meduru hɔ no, na ne ba ketewa no na ɔwɔ hɔ. Ɔno na ɔka kyerɛɛ me sɛ, yei, ɔde ne nsa ɛkyerɛ soro. Aka ne nua no. Makɔka kwalebu nso manhu no. Ɔse gyama, ɔde no ɛkɔ oduafuo bi hɔ wɔ Nsawa mu. Nti, mese mebɛbɔ mo amanneɛ. Paa Kofi, na ne ba deɛ wɔ he? Nea ɔhyɛ akyire no anaa? Nimu, daabi, adwo asɛ wa. Nea wɔdi kunadu akyire no. Paa Kofi, ɛneɛ, mefa kwan aba na yɛakɔhwehwɛ n'akyiri kwan. Araba kyerɛ, na yei deɛ, mokɔhwehwɛ wɔn ɛhe na ayɛyie. Nimu, yɛne abayɛ adeɛ yi, awɔ deɛ, ɛha adwene papa. Araba kyerɛ, ɛno na wɔka ne sɛ yie. Nimu, wo a amane. Woanwo nso a amane. Ɛdi sɛ metwa so yi a. Araba kyerɛ, twa so. Wompɛ sɛ wodi badudwan anaa? Nimu, Araba nso a. Na ɛnɛ mmerɛ yi, ɛna wodi a wo akyiri. Mmienu sɛ mmiɛnsa na watwa so. Anyɛ saa a, wɔnhwɛ mu bɛyɛ den. Araba kyerɛ, na ɛneɛ wonso ɛdɔn bɔ, ɔsɛ mebɔ dɔn. Awoɔ ne awadeɛ mu nhyira. Nti sɛ awoɔ no bɛba deɛ a, ɛnsɛ sɛ wotwa so. Nimu, ɛwom sɛnea woka yi, nanso ɔmpɛ sika nsi hɔ ansa na waware o. Ɛno nti, sɛ wohwɛ na wokyɛ ohum na ɛnso a, watwa so. Ɛmaa pii a nkurɔfoɔ sesa bɔ soɔ ne awoɔ a wɔwo bɔrebɔre sɛ nkura no. Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ. Tetefoɔ no na wɔyɛ saa. Ɛnyɛ ɛnɛmafoɔ yi. Araba kyerɛ, ɛnso sɛ yɛ sɛ wo papa ɛma twam wɔ ha. Nimu, na papa asɛm na wode bɛto yie ho. Me papa deɛ, na n'ani ate o. Mese, na yerenom twam yɛ duru. Na obiara nso adi badudwan. Ɔno a na onim nea nti a na wɔwɔ saa. Araba kyerɛ, ɛneɛ wayɛ bi. Nimu, ɛno na wɔka no kakra bi sɛ yie. Ɛna meka no, sɛ me papa yerenom ne wɔn mma ɛkɔsi kwaeɛ baako nna a, yɛdɔ ne mprenu. Mese, me papa kooko a ɛwɔ dɔ bi di. Wogyina fuo no mfimfini na wobɔ hwɛ a, obi gyina nkwanse a ɔnte. Ɛno ɛna ɛmaa me papa nyaa sika no.
nso hwɛ Asante Amani nti agyapadeɛ no nyinaa akɔdi wɔ faaseɛ no mu nsɛm. Na Kofi wɔ he na ɔnyɛ ma yɛnkɔ yi? Araba kyerɛ Paa Kofi akɔhyɛ hɔ no ma yɛni yɛn nkɔmmɔ. Mmom wo papa no a mammɛto no akyerɛmade no ɛyɛ meya o. Ne mo mese n'ani den ɛne nkuruto dwuma a ɔma onipa bɛyɛ wɔ akyerɛmade asase so. Ɛnɛ mekae a na ɛyɛ me ya sɛ Araba kyerɛ adeɛ kane no na sukuu ni baabi. Nkankane mu a moyɛ ahenema yi sɛ adehyia bɛkɔ sukuu deɛ na ɛsɛ sɛ akoa ɛkorɔ na tikyafoɔ ɛdi ne nya. Ne mo ɛnyɛ ne yɛn nɛ ntina yɛabrɛabrɛ a ɛnsi yɛn yie no adeɛ sukuu yi yɛduru mango no mpɛ ɛna ɛyɛ dene a. Araba kyerɛ Kofi nya mmaeɛ yi mede baako bɛfa mu ɛne sɛ ɛyɛ a wonkasa nkyerɛ mo adamfo bonsu na nsa no yɛ adɔɔso dodo. Nsa nti ɔnyɛ adagye ɛne ne yere ntena faako ɛni nkɔmmɔ ɛna wahunu nea ɛha ɔbaa yi ɛne ne mma. Ɛyɛ a na wama yɛn nyaako ani atan dodo. Ne mma no ɛho nhia no ɛbɛyɛ dɛn na wɔnyareɛ. Ne mu ne nyinaa yɛka kyerɛ no nso ɔkwa mpanyinfoɔ se yɛtufo na yɛntu hyɛ berɛ. Araba kyerɛ nanso ɛba nso a ɛka wɔ ni yei sɛ ne sɛ mobaeɛ yi mo ne diiɛ a moate ahwɛ so a ɛkɔhwehwɛ ɔyɔnko akyiri kwan yi o. Sɛ sɛ ɔno nso awe ahata sɛ Kwaku Bonsu ɛne ne nsa. Paa Kofi ɔbaa hɔ ma yɛnkɔe anka na yɛ akyɛ. Ne mu Araba ɛneɛ yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛbɛso ha. Araba kyerɛ yoo ɛyɛ a monkyɛ sɛ muhu no a monsan yɛ mmara ntɛm ma yɛn nso yɛn bo ɛntɔ yɛn yam. Paa Kofi sɛ bɛyɛ a yɛbɛhunu ni deɛ wɔde no ɛkɔɔyɛ na ehia ɔkɔɛ. Araba kyerɛ ɔno nkɔɛ kasakasa yɛyɛ namfo asɛm. Nkɔmmɔ a ɛho hia paa sɛ yie bɛsɛ namfo nti wama yɛanka nwie ɛnso ɔtwe ne mu tan ɛkɔbɔ nyina nkɔn mu koraa. Gye sɛ mema no si dan bi wɔ ɔbo ase ɛma me. Osie a obɛsi wansi a obɛsi. So Onyame ampata no ti mu a ne sika yi nyinaa ɛbɛka nkurɔfoɔ hɔ kwa. Mebɛdaadaa no ama wagyae adwuma sɛnea meyɔɔyɛ a n'adwene afiri akyerɛmadefoɔ so no. Onya si dan no pɛ na yɛtu akɔtena hɔ ayɛ yɛn so tɔ. Adeɛ sika deɛ ebi wɔ hɔ. Ɛhɔ deɛ me nsa bɛka nneɛma pii na menya kwan so atɔn no yie ne me nso mede ahwɛ me mma na obi nnim adekyee mu nsɛm. Seesei a biribiara a ɔse anɔpawi biribiara ne nsa bɛsi so a ɔse anɔpawi deɛ ɛyɛ nso na mekɔka a na ne bo gyaa so. Ɔse wonhunu sɛ wɔyɛ agyanka na mebɛtwa poma ama n'asene me tenten sɛn. Mentena mfofo ho ɛma ne nane mekwayɛ da. Mɛfa adwene ntɛm na ewiase a yɛwɔ yi sɛbi ɔkwaseɛ ni bɛteɛ na n'adwadeɛ asa. Mmɔfra yi akyɛ kyerɛ nsɔre nkɔhwehwɛ wɔ akyiri kwan. Ɔkɔɔɛ. Kyerɛ sɛ Araba kyerɛ sɛ mpo so onya Paa Kofi wie koraa akyiri no sɛ till wɔde no gu so fa nnuro so kyinkyin n'adwene. Enipa nye o. Ɛbɛtoa so. Ɛsɛ platform mu ne ɛwɔ no. Ɛyɛ asɛm o.